odifo obochecheku ho ban no wona che date say 2020 enko end no wonye star or the bible but thank of kuro yes en omusi obi na ekuni enti tama no oyare ne sabi na mu ye ni frafo say mo ehusu obi na ekuni nti ade we de sese ye ma blante ne hotoro si so point black say omu nyina ya azan omu ya trofo abusafo ma akwa baba imade TV so ene wait from TV yes omu ya nsema yekọ ne eba dia a hiding na yerbebe mo ha ne atwachi me director ba ko big director ye kan kuma wu director sa wutimi nyini free na yaba se ne ba betwetwen ko because ne ya drubo nyabre sanso ma mo bibia fi shapa bo nyabre say ye den send bi utifie na say bia wodi dia wie na wonya like wani engineer ya ye den sema hinta na dia bra ene aba me director ha say mbe twetwen ko ba ko mi na wonso wahu dia ekoso wo Ghana sisi a e wo movie industry no so wahu dia ekoso sisi a that am akwa baba imade TV so never see yeah bro na apom ti say boko pa na wo so oba dia da roma me hoye pa we the director ya ncha ho ye nsem ba ko bi na pese mi twetwen ko na nsan me ase ye tete nsem bi kuma wood directors ni fa so mo twesi ni no ankasa ase niema bi kokoso wo mo production na na say kuma wood mu a ase abuhu kakra because obete they say we aba betwasi ni we abaye star we ato we aduro we ekutia we mpese we bekoso bisu say no kwako kan na ma kuma wood akofom na enchire ben like my enti ase e dey na ekoso wo kuma wood musisi because they say kuma yehu pa answer na beka san pacho no o ma matiefu ahu dia wo ye di any kuma wood dey important crowd na yo edi kan me ma obi bia afinhia pa benim se awrade nyankopon kire ni pa no ahwe obi bia la eso ye sesa fe ne kobeto ne de nyame di ma ba beto no se obi nso ama meto no na wa free mu a ye mabusua nyina ya akode momu no be wish obi bia la happy Christmas me din e de Richard Insia okay me ye producer me sign act yes and me say question wetin na but producer also act directly the patch okay patch to us now mami sha say me race ni mu that is 2007 nti ma this ni echi ache kakra be sisa me ya wa wo hwa ma this ni echi ache pa ena me no din komo kakra about asem a wo kan edi kan no wo ka asem bi say kuma wood directors no ye odo wo ho enye kuma wood nko a in our movie industry no se me ne wo enni komo no nche se me no problem ena wo kwa adwuma bia mu a ye wo bi a woni obi bopa it's what is will be no will be more no nche se obi no problem but what you say ade ba akwa me mahu no wo ye adwuma ne mu nyina ne se adwuma bi e wasase weesu bia na ntini twitwa e wo ho ukọ hospital doctors e wo ho farmer asase ho yetime ku na obi aku obi no be say e wo ho the movie industry no ya keka nsem bi to the sense say amaseme afa ekrompo ne kameba sinemu anke hu bebo me kameja no because ama ipa be manya na cause be anytime me no ye interview bi mu say afi na confession mo join but mo suro so mo ba mu a na mi suro mo anhwa na enyema bi asoto to no dey no kre eno de meka kire obi bia ne say emma wo bia no asem nka wo ye dia na wo nhira nse efise me abram begura sinu ye ka kire me say ejako ni wayosi mu because then time mi wesi na ejako ni wayosi na kwaku manu na lowe mu ya na obi amai na esa nkofo no ejako ni wayosi edi mu sika wie den na wo mu afi na wo kwakope what you say e wo mu akwaku manu bai e wo mu yenu abe ma lowe bai what you say a producer man na Dr. Like Abachiche kuma basi ya fa ni say 39 mu nyina aba urama mu nyina aba what you say se wo tena se e ka se wo tie de wo dipa e kan wo ye dia na wo nhire wadi nyankopɔ de ma no ebebo okay asem we ya wo ka no nya wo nko na wo busa me be me ma ye obi ama makwakwati wo hinta bi akiri me mpe nsem keka wa abonten se me ba begina abonten social media na me di nkomo ba me ka se mi nchiro
sini dwuma no ba bi ni ho a ye beka che o say na ba wura sini obeku ana obeyi wo sei na the secret is say je won konfu bi wo hasabi wo ma dwen sha Ewo dia ho. the time make us what dwen sha it doesn't matter say you are a star or you are a producer or you are a director what dwen sha enkonfu bi timi pa bonten be kasa na eya ye wo mo say asa wo mo de sini no mo nko na ba mu a wo mafa wo hawo mu ene Yesu Kristo na wo da ye wo nanura ene 26 Yesu Kristo aye wo no eda ye wo na atamfo solitia but nenam say but vision what the boss so or baba na so compression before ansan wa kontinu wo ye na dwuma etisa wo kwa adwuma bi mu na sanso he ba ko melu bi si a eno nkyere se wo bi na so retia wo je won konfo bibre wo ha before so wo besirim wo pe fame ma me nkyere secret wo pe fame wo pese wo gidi wo pese nipa hu no enti na wafa kwantia bi so akobosum bi akomalam bi akokọ join society bi Nti we no wo pese o che kuma wudu no wo pese na fame kwa so join society. me se ebinom Oh, okay. what you say eti se nipa de kokọ nwan kokọ fa ba bi ko hunu se se mi nua bi so ba ha pe na afi obepe kwan bi so a wode begu ni nua no ase wo se yan na agese wo bi anyale agese a movie a friend say artist bi anyare agese artist bi anhia bibi ene we de obi na ato wadu we de obi na asoleti awo we de obi na eku but doctor wu president wu MP owu meboa sofu owu it is ankofo we de omro mu we edutuo Because who's a omo doctor na wo bo modini ye hu omo hospital no mo ye hu omo hospital na ye ko masem ti bibi ye omo a aya ehye omo fans no nti na ya na omo ka say any oni we ye free nti any we na ye ni say we na ye ni say it is a wo bia onu ho a wanyi sa mentality na infinity wo betu abobra papada se wo pese wo bobra ko wani mu adwene bia eye adwenfi no ese wo ye free utrim de wo dwene no bible sisi sukuru obesuro no na beba wo so emfa nkɔhye wutrim sɛ adwuma na mekɔ ni obi betomadu eba sa wo yare mpo na sɛ kɔ no mpala wo nnom wo bɛkɔ konfo bi ho wo bɛkɔ malam bi ho enne sa konfo we mu so dodo na ya azan eti wo kwa woni ba bi a problem di fire eti no bɛka kyerɛ sɛ wo ye adwombosom ye sini oh wo ye producer wo ye actor wo ye say oh ni ani madwuma ni mu na ya ye dai ya to wadu na wa dua kwa kodi so na fa die aduro ne senka wo no ma ho to no wagyae na wakɔkɔfa wo sika na wabrɛ no wo de kɔkɔpa ho bambo etume sɛ wo na mu ana wo de uta kɔkɔhye tumi bi ase abrɛ na bi mpa na wo nkɔ hoda wo bi wo ba asa no wate sansam no yɛse wo yɛ star ade sɛ wo bɔ ho ban na ho bambo bɛ na kyɛn Nyankopɔn apa tumi bɛ na kyɛn Nyankopɔn tumi de so ba mo se Nyankopɔn so fa ne bɔ nto ntam nti na obi omo so omo yɛ sa enne ɛyɛ me de sɛ wo bisa me sansam Nyankopɔn fa ne bo a won to ne ntam no Amenka se mi cho na ne eye den na Yesu Kristo wo hye ne nsem paka se no wo sei oh 12 years no 12 years odipa 12 years o timbo bla be se wotimi no ate ne ho a no ma memo pede kwa no mu hu no bo mo kwa Sunday no gina ho a woni mpanimfo e preach eti eye se wodi hye wotirimu se Awurade Nyankopɔn ne bo no to ne ntam be gidi a woni enti na wo hu okay ene na mo wo ntuo no se wotuo na mo wo gidie kwan so a ebo no wo behu ye beto ne ntam ebeba be se wo ntuo na mo na atofa akode a wo beka si Nyankopɔn fa ne bo a onto ne ntam mbeti gidie na nipa nie no ena mo hu ne se Nyankopɔn fa ne bo a onto ne ntam sa ne tie okay that one mbi sa wa sendi na nsan ye nche bia na ehu se ya ye nua ba ko si confusion na me fa ne kra si waka ba bi amanfo kan se bebre bi so obi na ato na duro bi se wa bɔ no ho ban ankɔ pɛ ahobambo nti na wawu na ebi mo so nyama se bi ebi mo so kan se after see confusion wawu no teku na wa ba teku na wo asem no wati bi na woti ye ne sai na osifa no medase edikan mema see confusion busuafo nyina yakɔ Dr. Likey ene ni crew me mamu nyina ya akoma mo hyede na me ankasa nso because boy no waye bia ma me metime agina ha ka se see confuse best ne mu nyina wa anya adwuma amada eta rich say wo gye me 1 cedi na 2 cedi
ne 39 mo nyina me ye adwuma wi awo director wo de say ye papa no nti pe lolo fe bi e de e maye onye obi ana odama koma so hia wa obu ade esira wadi Nyankopon say ba bia ne kra akwadie bia no awurade enye ne nka ne ma ho ba me nka ne sei opo mo ti social media na omo kasa say NSC confuse wuo no ayi wo bibia no me enemies me see so point black say omo nyina ya azan omo ya trofo obi enu Nyankopon na afre no obi Nyankopon afre obi enu oba betra social media be kasa asem ye nyina ya te ha yare eku nipa see confuse ayare over more than 8 1 year krampo ni say yare ne ba ne ko first ba pa Emma o yes o ye mom pa ye man ni ade e be bi krampo ba be kan say o ba bi asi confuse aduro ni 3 days obewu wotimi san bai esa be ye na adwuma eye adwuma ya na yare yi san bai san kofu kro ye se en omusi obi na ekuni enti tama no yare ni sabi na mu ye ni frafo se mo ehu so obi na ekuni nti ade we de sese ye ma ablante ne hotoro papa se kwatre kwaso be ma ontoma no tie ni di san konfo no mo ba betre social media mo kasa sanya je nwu mo busuam ko he je won konfo mo ya yale fo ho je won konfo mo ya hia fo ho je won konfo mo bra bon koyi but wo mu ntime nam say nya gwadi Nyankopon na afre wo mo na won ntime konko zan ni fie ni nti no obeba bonta be zan bontin so ni eti wo ka we ya abrante na wu won ti meyi ne ho no edu nti wunim say oh wo so force machine e kasa me say na midifo bie no obekasa bi san mfe ni masam no eti sa wo mo ti social media ni nyina no eye duombedie ne azan eti no mo kasa na mami twa no ebia so ana omo to nsa fembe wona anko se ebia anko betima twitwa ni mama ama mama nka se mi chiro na de ntiro wiye do betra social media ka ebia se be pe wasem a na me pe na me hu a betimi afra o papa yeah betimi afra o mama me nimu mama no papa me wa downfo bi oben wa me fe na me nya sofo bay anasa konfo bay malam ben timpa bonten be ka say Dr. Like team no abrantie be wu on the date say be wo ye de kwase ampani ti say wo woton be tra social media kasa don say subu say mi wotumi be sit asase we so me de ahohom de ahohom wo ho tumi wo ho be tumi ye no kwafo e ba kopere Nyankopon tumi wo mo aka dina dodo na de etro de ye adwuma na enye se mame ka say ni obi obonya me din kwade ti we nya me ni po obi ho obonya me di bet enye nya me no de ne ye adwuma wo de nya me na kata ne maso eti wa adwumu oha na wo de abiti wu enu nti na Nyankopon ka so obehira Solomon na Solomon busade a wo pe ade Solomon de ka busense evadi mami nyansa wo mo enim nyansa no be di sankofu eti na wonim nyansa wa adwumu da ho a wutimu sa kwa wo ya azan wo ya trofo na sise yo mo se report so ye chichiku mo so atia enu kwa de medika kwampa dan ya ma wo mo nka so mo wo busua tie me de me issue we by na me mpesa me soso ene ye nua ba trace de ne ba ye nyina onsa me nya video bia me nka bibia because ye ya dwen say ye huru se nkofo bi penipa bi pa no asem e dia pesika akoko a wo ben woni ye penifo bebi sa akoko ben woni wodi abebe sere what you say sansu na jata bie ni ho akusie betu akwache ne ba wo jata akusie kwache ne ba da na wo akusie betu akwache jata ba checheku me kase Nyankopon a wo boss ro bo asase din mu sei age se Awurade frɛ no wo de wo ye mala wo ye konfo a eye Awurade Nyankopon a woni baabi abofa ni fire wonu won hwe fie obi fire won twa busu obi fire mu na wotimi afire wo bi na wo pe views wo pe fame nti no wo di nipa di betra social media say onu na adu ne so di a ene Awurade Nyankopon de wo mo gya betua ka me kasa bia menim say Awurade Nyankopon say me ameti ya say Nyankopon frɛ me na menya obone a you can never kill me you can never do anything against me because Awurade Nyankopon say what do ho to ne so no ade nya di bo na wie wo yi sanso na wo kenka Matthew 18:18 wo say me semo say bibia la mbabusa no medim no me say for the me na de bo ba chichire ma chichire de bo ba sane ma sane Awurade Nyankopon timi emma okwasiampani bi mfani tumi anana no bro tumi boni bi akwaje emme kasa nse de Nyankopon ehira ne da enyeye enti de ho no ati na
foto bɛn na wɔde ma ahwɛfoɔ. Asɛm kakra mɛka nyinaa ne sɛ ewiase adeɛ bi a woyɛ bia no fa gyidie ne akoma mu kan na fa yɛ. Sɛ wodi gyidie ne akoma mu kan fa yɛ a tumi a ebetumi bɔ wo ho ban ɛma wo nkwa like wonya wo haw ne amanie bi ɛyɛ Awurade Nyankopɔn. Dodoɔ na ɛnɛ na dodoɔ na ɛdi Nyame din nso ɛnzan nkɔfoɔ. Da mɛka kyerɛ nso ne sɛ nyɛ danta ne danta. Danta ne sika bɔ no sɛ wokɔ sɔfo no a hwɛ sɔfo kora wokɔ ne hɔ no. Ɛkwan bɛ na ɔfa so kasa. Because Bible say edua na ba menimie hu dua koro. Enti sɛ wokɔ baabi a hunu sɛnea wɔti ɛteɛ ɛba ne sɛ yɛ den ti na wokɔ hɔ ɛdɛn na wayɛ. Ma me ka sɛ mi twɔ wɔn sɛ woka akyikyɛ kwa sɛ no ma yɛ din ya me ka bibu baabi sɛ aboa bi ni hɔ obetuma akɔ kye se bɔba ne sɛ odifo obo kyekye ko ho ban no wɔna. Ɛne odifo no nso ne odifo ba betre social media sɛ me be kasa apedin because me from the face that me kyekye ku edu Reverend Sebena Santi Divine Star Network Interest you do suffer no na kyekye ku is nobody. I'm telling you we nobody you do ha suffer no be say average one star na me na me hwɛ mechi me hwehwɛ star baby come me ati sɛ me no akɔ baabi yesi e yakoi wo yɛ odifuo sɛ bi wonsu nsi fie wonya nto amanfo bi etini bi e bossa wo dwene sɛ eti afei na ebe ba na sɛ aba what you say me hwɛ machi akɔkɔ he odi ayi kura na wo se hwɛ boy na wo gyina wo nkyɛn apanyam pa wo share date sɛ 2020 enko end ne wo nyɛ star or the Bible beto hwɛ Yankopɔn nhyira Dr. Laiki me the stars bebree yɛ adwuma wo bia ba no ohu abrante no ebi mu kwampo de na mema form utu amka no mesa no omko oboso mo abrante ne nkasa but that Dr. Laiki hu checheku na eye on the 17th November 2019 na me twa stone of today first time they come to see Dr. Laiki ni checheku so eye 17th November 2019 e watasman so wo mu twa first year some Dr. Laiki ka chem say rich who was superstar who was star wa what you say enti say nipa we say nya Awurade Nyankopɔn ani monyam ni nhyira da ne so a ebede no sɔfo bi akɔka de 2020 na obi ehye obi 2019 November aka only just a month na afina kɔbiye from 17th na ye twa see no bi wie me dia no 25th bi wie the following day and Dr. Laiki ti kokɔ ye adwuma the third day omo ye adwuma fourth day mo hana first video no butwae no ya started saying mama say hey data obey the work obey say you 2020 mu na chichi kwa star then tam na covid abani ye ntwase ni meye dai etima ye adwuma 2020 mu ye nya adwuma o ye kokose ba bi ni ye adwuma but then tam na nam se Awurade Nyankopɔn akasa na ni difo bi akasa ntin ampani apae ba mu eti de meka kire unyina ne se e ma woni pa bi mu wa ba mu da nya gidie se Awurade Nyankopɔn de wo hye anyama passport do bekɔ wie pa afi 2025 for ye wura mu no me ka se wo bibiele nkuran se wodi gidie to na mo ebeye wie be se wodi abambu hyade bi ase dia definitely obenye nkukuo Awurade nka ho no nhyia no nye okese Awurade nye wakoma so ade ma bibiele yima de kenso wo no me sere Awurade Nyankopɔn ho bambo ene wabusua wo yere se obobo ho ba na de mu ye bia so no enye ye na enye nhyira Awurade nche obiela happy Christmas to you all. All right. Arefo ha na edin besi patron na your first time wo hwe channel ya patron wa subscribe am na wa share na wa like no di ho dance ya che obi se o ma beka edin besi ha afi sha panso bye bye.